you said, one song and Amparo, Bia Namparo, Kawo, Asia, Kawo, Bia song Kawo, Asia, Salvation Army, SS, save to save, Seradia Juma, what did not was it? So, what did not was it? What did you want? Was this a Radia Juma, save to save? Was Sochi, Afu, Obanigasia, it was my by one day, over the part of the tires, Ama, I bet Casamoro, Ama. Ya mana ini nampak itu siapa ini nama bukan ya selama hanya di kakra kama ada ya muncul ya kasih mulia muania itu mudi tak muncul ya bukan ya siapa ini macam punya muncul anak masih bisa ini senang masuk dia na ye best say na no mo soro dia e na ambro bia o ti akonya bia acho mo ye soro se na no me kai aso na me da wasi na isra yo bompai ye da wasi tumi nyina ewura tumi ade nyina ye
Ope mu no nia ope na wo yenti. Ana mprepre wato sa ye adehie. Anope ye na wasipo ewo frepa wafre wo. Enti ye bompa ye ja eyi wotutu ye nyina de sha wo nsa. Erade a wotumi ade nyina ye no wo de wa ma bibia mu a ewie peye. Enti anope ye so se brem. Etiche bushie nyina re. Enti timu ye enti you say afro e sum dia rewo. Now so go and now you rechichi fo agenti. Anope ye bompa ye say for rechichi sam no eto makoma so. Na won say de tie bia enne ne ne ye adehye adintiti mu. Now so de tie bia we besane o madi hye mu biem wo bra esimu. Erade ye ne sama ye da. Afa ye bompa na ye jai amprampra biara enam eyi say o tu kwan aba ehye wonsa ye so say akonto wo asudwe ayafa domoma ye be ye say me ko eyi na be hia kwanhia yi de erade ye sra pa wo chosa ye yifi o maye dompo a wo manyina na eyi ye be padu ya asudwe mu a ye de na ase ene abu ene amma wura say wo ena wa yes anope ye da wase say wo ye mpa egotie fonti yasra nyina unyame wa ya maye awo pa Yesu Kristo din amen ana patro montenas ana wa bona program mijina sabishi ya me asafo wi amos e ma chi wona na no kam chana mo tse ya be chi mi na mi jama Suffer, when I am also in the Massive one ham, and 5 ham, you are the much. As you get yeah, I was not sure when I am no Busua, I was not, remember, you're not the poor. Remember, I'm a from glass. Respect. Na bia ya biswa ya musala haya mama ya so Yo abusia adofo ida obi biase tade na prayer so ko share no e babo no wo twene pa pepepe na edienua ebibia na yeye awusu na amano e also about the case mu ho ena mo nyina mo ni tua se ibeye ayi no ibeye na about the case mu ho esira no ko nyina na wodwene pa ye na ebehia wo animu ha e ho de ye awusu no ama edihia asa kuma edamasi na abere so Yesu edamasi sa mama akwanya na se de mo si ali me ayeso no boko no
N'ani agye paa. Awurade hyira yɛn saa. Nti yɛne die mu ahoa ɛberɛ a yɛfiri yɛgya wɔ hɔ kɔ yɛmfa mo hyɛ wɔn nsa. Ɔnokwarefoɔ ne Awurade a wafrɛ na wo aso na wobɛyɛ. Berɛ yi mu yɛde ɔfa a ɛdi kan yi som aba wieɛ. Ɔfa a ɛtɔ so mmienu no so ɛni yɛ nsɛm. Yɛgya abusua hɔ akɔ aba. Ɛni yɛ nsɛm ɛsiane sɛ owifoɔ no deɛ ɔbaa sɛ wɔbɛwia na wakum na wasɛe. Wona ɔbaa sɛ ɛnya mfa ne ɛnya no soɔ. Nti yɛfiri ha kɔ yi sɛ yɛn ɔbɔnefoɔ bi bɛhyia yɛn asɛe yɛn a yɛde otumi no si ano kwan. So ɔbɛba abɛsi yɛn akyi so ɔbɛba abɛdi bɔne bi a yɛde otumi no si ano kwan. Ma deɛ Solomon kaeɛ ne mɛgu sɛ metire yɛdu kyikyɛmu a ɛyɛ baako ne mmiɛnsa no wɔse ɛma ɛkɔm ne wɔtene ne ne bi akra na ɔbɔnefoɔ adeɛ a ɔpɛ de Awurade sɛ ɔbɛka agu. Ɛna nɔpa yi ɔbɔnefoɔ adeɛ bi a ɔbɛpɛ firi yɛ hɔ bia kaguma yɛn musu a kaguma yɛn na ma w'anim onyam no ɛne yɛ tena yɛda wase wo a w'akyi nkonim ama yɛn na wo nkonim bia me ase no nkonimdefoɔ adɔ no nti amen. Asafoma yɛhyia ɛne mu na ɛkɔ mu a
Onyame a we trufo adenu na asutufo ne wo ena no pay so o ma ye poswa de asida no isanse rade na wo pe na wo ye na wo de e no so ye tumi no twetwe isanse wo na ni de ye na wo no ala pe asida ka wo da ena wase o bambo so a wo de abo bishi pay so o ma ehiem nsetra Bawa wa di mafama bishia erodi epepano na mema transfer se da do ayida shia ekeshia iso de sawa radi sawa mo awre chichire na obambo ayo machefa enama nyinti adofunu pi na kwanso ba nesra kwanso mu shira e de bawo nesra se bo mai hu bai kan mai hu di baba ni wo ni so na chichire wo bi Sinema nyine bi e mutie no ebade na eyi na asida na mutie bi sa wei na wo Yesu Kristo wo yi na afọ na ti na afọ na amen yo na methodist na ka se Christ as you
apani na de munkum. Anaya mwaste here. Anabwati yado. Na followa mamfo ya mwaste hima. Kona hena na dia dia kwa mi otosumienu. Na mwaste konti hena na edu dia mfi wakunini. Ene na na papa otosumienu. Ene ebusian kaye nina an ede na nanu elusem tuja. Amamra ne amane yakwanso obi ya nim sede ayetie. Sabe na nanu matena se. Yebo mi jesiwa akoba ono anka obeba. Enti sabre ye na nanu mo kanyina ne se. Wa kwankwaja die bi esese wodi ja ye ma me ye nana. Akoba jesiwa epan no. Ebre ni nie na nya yesa ne se abusua no ede ebedi kai ansata de otia me akintora eka ye no efiri ho a na afi adofo aboafo na nanom ene ye ya na eka no ye de atoa so asafo no ama ye no nwoche ene fa ye bra na ye sra se nka no nkono na so amasa yeti ye sra mo ebre ni nti sabre ya na nanom se ye bie ekwan ato ho ene wawo me maami jesiwa ana me nua jesiwa ochina wo hu ni biem enti enkomo bi esese woni ni di no ene ni di medam ase binim sam de urade mo ebenesa DJ Kejo no oda ho no na kai se ana no ana ne koba no na kai se ana no oda wo hunu no na fe ene hwe di oda nua nipa ebe ye na da ho sa no onepa ebe ye owuda ayesene awuda.
Sabre, Beme, Penny, and in the Busia, Edwina. Yina Yenim. Sama Atu, a Busian, be alone. Yet, or you poor Ebusia, and a corner Ebusia, and a Sabre. Receive us there, Aboye. Tuno Santana, and now the Gemona. A year, Beme, Penny, and in the Busia, Sabre, Omadriha. Say, the boy, and my yesterday, any Yaqua, Mamma, and my dear one. Namadoroma, a man, yes, Ramona, Pinsana. Santa Moments will move here. A yet, almost not a cacao, best sorry. It's yes, Ramona, Pinsana. Now, for yes, Homoba. One year, a fear, how a map with your answer. So, a mamma, and my dear Panso. I may promise the meaning of a digital. I'm a new crew and a bush at an afraid. And I know some in years, so Emma Bennett in the bush in our papa. And I want to say, I don't pay for the door at the ball of the moon. So now you're twice off, and Manuel Busiano at the edge. Yes, Ramona, baby, will be a Monfama, me about at the end of Embra. You hear Busia Cratch and so on. I am not a name of kind to Miss Ramo, Mama and Yansem, M.I.A. and a man for a bar, and a more. It is a dear Busiani, dear M.I.A. Mamma and Sana, Yatua, and so. Madame was in someone to me, it's one of one soa. Did you? Because the action in one.
wɔn phone no edita pictures ɛto social media ne WhatsApp hɔ yɛsrɛ mo a internet ne so yɛsrɛ mo nananom so wɔn srɛ mo eti ne ama cameraman no aba no ne nyinaa ɛkɔ video no yɛsrɛ mo mo a moyɛ saa no mo yɛae tina na ma yɛ amanfoɔ sɛ wɔabɛgya picture biara yɛnyɛ wo phone no ɛnto nkyene yɛsrɛ mo a nti yɛmpɛ sɛ yɛbɛgye obi phone de abɔ hɔ ma no asɛeɛ nti yɛsrɛ mo obiara nyae anyɛ yɛn ko ara na sɛ de yɛ maame anaasɛ yɛde hyɛ ɛflatɔ obiara de efiri tɔ obi bɛ ɔyɛ anaa ne kora ne hu sɛ etu bebree ɛda social media wadaroma onyɛ ne saa ɛma yɛn ɛbusua no yɛtwɛn mo abankwagya adeɛ no ɛbusua krakye yɛgyina no wɔ yɛn nkyɛn ha mo ama a medeɛ mesɔre afo anaa ɛbi deɛ bi wɔ no ankɔ bɛba saa de wɔn na adwene aba sabe watu wananano ewo nsedo ayekina ayeka no me ma me tebora ma me die tie bia obeba sabe ni pani mpo ena sabe yeta no kwan no ma me tebora wa ukoni ni ya de nyina na na ebi de ti enso etie je eti adofo yefra mo abampaja de ni titiro abusiano me ma mo miri ti ye sabe mo anfa ma de ko so na ma ye ejuma ti abusia ka ti bo ya no waka ne pe ele ni te ka na ola ni se ha ida ma se di de to aso
sida ne kada be ma wo na kasa wo e wa ye e ma ka e ma eye mu ene da yi e mo kan ya mo na tvm so ma ye na di hia na de be bo ye ko ni na to mi e we ne ra Yesu Kristo ni mo wa do ne si amen. I'm Church of Christ and who ye and I don't pay by say the chair Lucia and I must. Yes, so yeah, that was it. Someone bet you I am the asset when you go for instance, and they all come. You see, I dear Quanquaja dear. Abusia krache ni mom na behia no sa wo ba ha nka ma start ye madwuma krache ni ma ye nti na me nya adwuma because me nti me nyi obi sika enkita me pa short na se so sa abusia ni ma ye brand nti ye twaso anana no di amane mo ma wo mu wie ansa. So, Sanano, Eddie, Amania, every dear. Nami Sana, Nanum, a corner, Ebusia, and the Oyoko, Ebusia, any day, Namakasaka crack. Mijana, a year auntie them fear, auntie Nima, Mima made Seria. In the Pemi and Saka, Madame Menui. So, one more SCD. One more say. Okoba jesi wa die enka omono na ekwa na eba na ba mo wotri modifo na himo afri won sam wonu na sam bi omo ka kire ba mo wo anti so wo kodun kwa wo anti tabi aso wo kodun kwa ko na ekwa ba na ekwa na ye deni na wasoma ne soro na wayi na se achidie yi enti emai mi ensase wo mo ba ya Womukuta womu stamene sikano 100 Ghana cedis. Dada no opepe bako. Se womu siene, womu se ekwo bajesi wae. Dio na di edisika ye wo kwanso biano. Fa ye nemu ndi womu sra wone se obeto ayaresa ama wo. Na ye maame mo bejina ha. Obebu sasa shabai. Eya ochia me akintola eyere asha sam na me kai. Na kuma prekope ene ekoba jesiwa. Ojesiwe wa kuma asade wo ya no na so na ni na ye ne fedodo. Ene woni obi ma ne nya ne sa oba ye suwa ni wosu. Eto kuta ne san 20 Ghana cedis. Oba asha saje ekuma de de sika ye bia na wo de aye. So, Nana, the corner of Busia, or the door, baby, and Sapa for Pentan, one moment and so on. Madame, they won't see me up a crack. Mijana, my maid, Sabua, Saturday, the badges, Sua, and Soma, and what's in Simui. Was it Jesua, who so and Soma? The Tomani did is a Koba Jesua. Oh, my missing ya, why you know, in a Koba Jesua. Oh, my maid, Sabua, said, why you know, in